Umu nipa na umfa nipa so nyɛ hwee. Sana Okatakyie me hu wo mu. Mame kanche Kwaku Manu. O party a obeti. Asa wo kasa te sɛ de Ghana ya wo dia. Asa wo kasa te sɛ de Ghana ya wo dia. So Okatakyie anya wo force. De enti anya wo force nsɛ. Ɛyɛ ntete ya de ma wo from nkura brem. Hey, why na tete o? Why pa na tete o pese mbisa ni pa o tete o? Sana me ma ansansa dali ne hwan ne won ya o manji. Kwaku atoso ko atoso no atoso sa. I will give you the benefit of the doubt say wadwene esa. Baby a me free am eba no ye ntrete me. Ye wone me. Ya do tu fiewura e wo boase. Na sabi ye pake wo car ayi garage na so ye car obeka mbeti. So ye santini a me dem ni so onye santini. Demom so ye santini dia maka otwi me so kwasea e baji udwan. Me matotwi kasa asen wo Okatakyie. Ye ka obi odi twi kasa ya asante kasa akwa akiri a me ka ho bi. Efi na wo stardom, efi na wo testi ade en friend star Okatakyie fame. Ade efi ni fame efi na wo fame. Nti ase fofo wa se hu se ase wo kasa wi ase nyina etie onya nokore. Wo ye setting boy. Wo ye setting, o seti. Okatakyie Afrifa. Wo ye emotional blackmailer. Mimi apano 2016 me no na na ebo jandam ye fa bibi jandam. Asam ne nya nokore akama ne nya nokore. Ene ye di bi be hye fridge. Na wo do ho ba bi mu a. Wo do ho ba me challenge me to challenge the mouth. Okatakyie me to challenge the mouth. Kwaku Manu. O fa wa Afrifa. Na de ba fia. Me ne o ba wie no. Wonam Kumasi adwomfo ma ne beto dwonso agu so. Kumasi ni maami biere ni wo mo Okatakyie. Obehum ye hwe dwonso agu me ho da. Ensi. Wo ye kan santi problem ba ko aye wo. Woni ni pa obema statement say ye ka Ghana problem a ya santefo. Nya na obema say statement no. Me ya santi na say ye the problem of this. Woni ese mu hwe dwonso gu. Asante problem pa ba ko ye wo a. To de ne enye program na you. Eye personal attack. Wani bre na mudi wo mu fie ho no. Wani bre na wo de ti wo fie ho no. Ah? Ah wo se obi koso kura na ne as payfo na how. Me wa honhom nso ni abonsamfo nso di machi. Pepe. Ham se mo shada ni nkaka yi akosho abne wa bai. Akosho abne wa ba ne bai ye kakra wani. Na me dinro na. Dika. Wahini mini wahini di. But from ne kwadi a wo ye Ghana ni na wo hia Afrifa fene Nkwaseafoɔ hene. Edin a obi amfa mfrɛ no ye Nkwaseafoɔ hene. Ana agimifoɔ hene. Ona bo so unim nyansa bo so wagimi. Okatakyie tie mi. Untumi ntrete me da. Minim se wani nso ade. Wo mu ade. Wo efia ye tete ewo mu no. Wo mu ade. Wo mu nipa na wo mfa nipa so nyɛ hwee. Sana Okatakyie me hu wo mu. Na aya na ye ho se wiase nyina ya wo dia. Sabi edu da bia wo kasa te se dia wo da apem so. Wo kasa te se dia wo ye dihye bi ba. Wo ye obrempon bi ba. So Okatakyie anya wo force. De enti anya wo force nsɛ ɛyɛ ntete ya de ma wo from nkura brem. Sɛ wo akura ho na wantia no wabra wo so a na wa ya ade na wo kira no saa. Wonyi de pɛ na wabɛyɛ hawa ma wiase ne nipa. Ba me ka kyerɛ wo ne. Me yɛn wone me, yɛn trete me. Baby a me free am eba no, yɛn trete me. Yɛn wone me. Efi na wo stardom, efi na wo testi ade en friend star Okatakyie fame. Ade efi ni fame, efi na wo fame. Nti ase fofo, wa se hu se ase wo kasa wi ase nyina etie onya nokore. Wo kasa wo adwene ye wo se wo kasa ne number 1. Wo na nkofo tie o, but enya nokore. Ti nkoma me no di no. Ana wa adwene sa ya wo se ase wo na wo kuta Kumasi. Ase wo kasa se nyame. Asa wo kasa te se de Ghana ya wo dia. Asa wo kasa te se de Ghana ya wo dia. Wo ye setting boy. Wo ye setting, o seti. Mimi apano 2016 me no na ebo jandam ye fa bibi jandam. Asam ne nya nokore akama ne nya nokore.
na ye mu bi sebi o sebi ya ye bia ma oman no kasa efe ni twi kasa me mato twi kasa asen wu Okatakyie ya ka obi odi twi kasa ya asante kasa akwa akiri a me ka ho bi efuna wo ye bia hwe Okatakyie Afrifa wo ye emotional blackmailer unye ni papa me no mi no me nim de wanyina ase ne nyonko ba wo nye ni papa udi mpemfo atem eka nkofo asem but obi po udin ka asem a on ne ye Okatakyie mensa na mahunu wo huruntra tina minim saa ye program a wo wandidi atem a wo adwini nya se odidi atem na nkofo hu se wo ye bema wo ye kukutrofo enkomo na me no odi no ene ye di bi be hye fridge mu na wo do ho papi mu a wo do ho pa me challenge me to challenge de mawo Okatakyie me to challenge de mawo oma wo san kire ye wurampo ye nya ho ba so te se de wo ye se wo koma mpo hene ya yie na wo di handkerchief mu se wo hia sa oh no omo mo hene no ba chekele no na akaka mienu abom se wa kwa mienu na ade ahye oti no apro obi no de asan na de wo po obi ama na de tini asiu so obeye no wa kunkunkuntan young guy but wo ya homa so de enti ameka sa wonya hene a wadwene mu ha ne se sa wo ya hene pon a ana kampa wo da kura no a ka bo hunu nyansa se wo se me na ye left oh my god me na ye left Kwaku Manu gina hi I'll give you the benefit of the doubt say wadwene esa na said you want anti alcohol left sa no wadwene so tie when I left and I believe say sa no wadwene me na mu na ego me na mu go se me gina ho a me na me boom e kwa akire eno nche se me na ye left the onanti left no ka me nanti akemeko side and side opa wo didi matema de me di matem straight Kwaku Manu wagimi Kwaku Manu ni nyansa because o kaka kire titru ni abrempo onya hwenye problem by say wo beka kire me se me 90 me na left inti me ni nyansa enti na me bisa se ye nua no mo sabi o madi dem o kasa wo dwene ko hode na wo nim se o ma wo kasa ma o mutie o ma wo kasa ma o mo hwew e bi di comment e ba e bi ka wachi Okatakyie a o mo ya wo fans a na wo nya fame no sabi wo refisa yalefo ka ho na mimpa me gina ntintimpo ana wo de sabi miminamu gumpo ana wo de me na baye me na de wote hwim so beka se na kire no omo mo di dem ya yalefo no sabi omo de omo nim nyansa kura omo de ne so omo de kura omo gimi sabi omo ya yalefo maka fom no sa na omo de kasa meboa ti se kam ya yalefo na me tefa ako a ka de me yale e besere me ti wo de ne enye program na wo eye personal attack personal attack any brebi wo hu wo fie any brefo wo se ora tama yen sa wo the beef ni ba na efia on tama yen kasa nwenu ada so bebo medua ana ade me be court wani bre mani bre na modi wo mu fie ho no wani bre na wo de ti wo fie ho no a wo se obi koso kura na ne as payfo na how me wa honhom nso ni abonsamfo nso di machi pepe ham se mo shada nim kaka yi akosho abne wa be ne be ye kakra wani na medinro na dika adi I'm telling you hey medin star bia me shay ayi mitru ko shel ankurem ni anoa me dika mo na musuno sam baka so mudie ye ne mo ana adi enuro ye ne mo de ayi bansere atomo ase na cross kura mu hey mo kuma no tumni aka no kura nkyera mo kura mu ye de adi o ye di dika and now we na achinchimu no left no countries akoso no Okatakyie unkoso efine bia wo benya opportunity echini san kro ni nyina so efine hu unya fame efine hu fame ade Ghana fo bebre no se baby de anyame ayami ane de menaye se no ne nkanhira wo bia nkobia ankanyakopo obia beka se urade yamena te se Kwaku Manu wadwene se obia na eti on wadwene se obia pede wo ye no aguro wo wani so se wadwene ye wo se ase ye nua no maka fo wadwene ye wo se obia afiri de wo ye no obia pede wo ye no meboa o fa wa fefa na de ba fia me ne o ba wie no wonnam Kumasi adwomfo ma ne beto dwonso agu so Kumasi ni maami biere ni wo mo Okatakyie obehum ye hwe dwonso agu me ho da ensi Okatakyie
wo ni nipa wo ye ka asante problem ba ko a ye wo ye ka MPP problem pa a ye wo MPP problem pa a ye wo Okatakyie wo na eso mu hwe dwunso gu asante problem pa ba ko ye wo a wo ni nipa wo be ma statement say ye ka Ghana problem a ye asantefo nya na be ma say statement no asantefo ni akanfo na ye the problem of this country ye de yeteso a ye nkanta Juma ye dig Joma ma wo krom ha. When you go and you ma Joma ma ye twa na da pa wo krom ha when you go ya de aburo so enta for de nipa ye nipa enta for de ye nipa wo koka wo ye teni wo koka re be me asante na say ye the problem of this country one we ye there I can find you come kro we mu there be I can believe that so pa mo ye aso na na the time ka do see why am I please come here anwe ho wo se wo man a Ghana omo ye problem pa no e ya asantefo wo Okatakyie na obeka asase mu nanso se bi ye nuan mo krampa omo ye asantefo no asase mu ye de ato nkyɛn wudu kajetia wo se wudu Kumasi ye nhwe du so angu ho wutimi bedi ye hinatem se asante problem wa Ghana form ya problem e ya asantefo wona be yusu sa word ni ma asante wo ye nhwe du so angu ho edwonfo na nhwe du so angu ho he Okatakyie he wo ka se me ye boys na omo jejeja won che 3 4 bi no ayeye na wo ka se mama ono wa jeje ho no me start tuaka Okatakyie na wo start ntwa nkofo ka o so obi aye adwuma ma me tua ne ka me ne nkofo na nam tuaka Okatakyie efi na wo ye bi wo first time ni so ye bi dade aminim ba me start tuaye no na wo start se wo tuaka na wo ma me da so hwe school wutimi beka se problem yene ye Ghana ha omom ye problem pa ya asantefo wo a wotiwe yo wo a wotie na se ya hemfo ye wo mo ye maame fo mo wo mo ye papa fo mo wo ye nana fo mo wo omo na ye problem ma Ghana wo ne ya hwe dunso ngu ho minimum ne ye be hwe dunso de agum de na obeka me ya wo beka de ya me ye hwe dunso de agum ka me pese me pushiw na wo ka wadwini o say ye maame na sebi ye maame mu no omo didwa no wadwini o mo say sebi o ma dwini no sebi o mo nwina o na wo kwa wo ye hwan Okatakyie de na wadwini so asa sebi wonim nyansa ensi obi ha saa minim se de ye wohoro ye nsa minim se de ye de ani de se de mampanfo o za na se a wonye sika keto obi Okatakyie to account mu no o so wa ye say na se a wohunu sika woni sika to woni sika sunsum wo benye sika pa te say papa despite ma obekum nipa wo za da me catch you say wo be president okum ma obekum nipa agro wo wani su too much o setting na wo ye no se boase nipa ye de memeto no no eye mi fiewura ya do tu fiewura e wo boase na sabi ye pake wo car ayi garage na so ye car obeka mati so ye santini a medem ni so onye santini bi o Nemom so ye santini dia maka otwi me so kwasea e baji udwan he wana tetew wana pa na tetew pese mbisa ni pa tetew obi wo a oso obi timi wo na obi fofra tetew wana tetew pa wo ntro na ade nam wiase o nka no kra me aminim se wo nka no kra dada medin di Kwaku Manu ti ye de me to hwan me ya kanni me ya santini me ya dansini me toso mienu tie o settings na wo setting tie na jankura no ma na wo ye no wo fra wo se wo hene wo fra wo hu se wo ye wo hene jankura no ma na minim de o mugina so o de minim de o mugina so o bo wo ahene wo minim de o mugina so na se wo de nya ahene papa bia enye fi akonwa ayenkwanche akonwa na ye de ama wo etu de nya wonwa ade a wo kopa acha osra ya ye de ama wo de nya wonwa woni je ho na wo kopa acha wo Okatakyie so ya we se wo kopa acha wo se omo fa ahene ma no ani je ahene wo de okay etimididi Kwaku Manu ya mfami anto obia eno meyiwa no etikoye homework yi wo ye setting papa efema hu se me aminim dada nya se fena hu minim se nkoma wodi bebre ye ntro wo kreti na wabeka asem wo kwa wonye hwehwe mu no wabeka Binia pa no 2016 me no na ebo jandam ye fa bibi jandam asem ne nya no kura kama ne nya no kure
Tinami must go wulu. A chiro, a Methodist diner chiro. Ni aseria because asem no eka enya no kore. Eti dia wo ye you should know say I know it better. To all you apostles of Jandam. This is the promise you have made. And yet threat is a promise. And the promise is that we shall suffocate you with the truth. Hey, Okatakyie. Yase me fro din Okatakyie. Wahini mini wahini din. But from ne kwadi a wo ye Ghana ni na wo hia Afrifa frene Nkwaseafoɔ hene. Edin a obi amfa frene ye Nkwaseafoɔ hene ana Agimifoɔ hene. Ahini ne wodi nyina ni din aye Agimifoɔ hene ana Nkwaseafoɔ hene. Say din we mienu ne yebe ma Okatakyie from eneko. Say Nkwaseafoɔ hene ana Agimifoɔ hene Okatakyie. Udin amede ma lanche ma 2025 ni. Nkwaseafoɔ hene na say Agimifoɔ hene. Menai ema menda oba. Sebi wo studio was what build this is here. Aye oba sika wom. Ana party sika wom. Studio yi baby a wanya a wo ye yi a wo kunko nyina no. Oba sika wom. E man hell. Una wo di ma kwa aduro so. De o pepa so ya brochie for ma na otimi a safa wo mo. Anti kaduro de nkama nko ho because wo adwuma mu a Timisia no kwa me bububa te sepo me bububa te sepo kikim ene me hurahura mo so exactly if say sa na mko sere no niso e na nanom na frɛ me betra ha ahua bena bosompo no na de mba e ka asma kiro ba budro bosompo na de mba ba budro bosomfo kase e sika ntansa na de me ba e bredi sesima ntoa mo na de mba e de na abaye wi ni wo me wa honhom nso ni abonsamfo so di machi pepepe Okatakyie o ma kota me ye video yi. Me demo Ghana for mesremo mon demo Okatakyie Afrifa-Mensah me kokon se ma demo ma push you ma challenge you ba bia me ko dro so bia fa evidence bra Okatakyie me demo so the worst one na tiuti so ni na odi e wo mema ho tam wo me catch your brain cause ni pe bi ti say wo say ni ana me pe wo mo beginning de na edede enti na monument mi anto aso no ba wo de oba meba 100 meba 100 wo di si metwa na Okatakyie ma me ka se mo ntiro me menya wakoda o wontimi hwe me da kokora da minim nipa wotete wo minim nipa wotete wo cause nya won wa se efra Nkwaseafoɔ hene enya won wa se efra Nkwaseafoɔ hene me de ate nkoma me ndi wo kotesi na de ba na metutu what the topic bi aba mejina wo kasa na wo kasa yeso na mayiwa no ona bo so unim nyansa bo so wagimi so unim nyansa bo so wagimi na wo disia ba na said wo de akonwa be ma wo Okatakyie anya macho ane yedidi hino anya macho anya nunwi ne yedidi hino anya tietiem ne yedidi hino ye hwa dwenim ewu se wo ye nyansa fo tenke ase ne de ahini ama efie bie ni mo ma sebi mpemfo wo mo a mbema wo Okatakyie aye panyi aye ohene da tramebu be no ofum pakase nkire sa wo ye ohene Okatakyie wo ya homaso okofom wo ya hantan too much wo ya homaso ya hantan papa wo ba 100 meba 100 wo ba 100 meba 100 oni wo hwe ma na hwe wo oni wo hwe so wo tietie titru ni abrempo so wo mu hwe woni wo hwe Nkwaseafoɔ hene woni wo hwe sisi akwa me ma odin Okatakyie biem wo ba biem a edi amede be ma wo ye Nkwaseafoɔ hene Nkwaseafoɔ hene tie bibie ni ho utimi kyerem hwe ebia wutuo na wato na bia betetem baabi na bia baabi a medane no aba na bia pa wo kokuma ba otuo ba bibie ni ho wo afuna de me hu na twam no afuna wo hu bi nanso de twam ho ba se ye kam de wo ye bia mayeda eye fema me wo mu dadada radio me wo mu dadada akontu dadada akontu dadada eye sikana afuna wo hu a dadada Okatakyie wo betre me dai ka de opeso betre ka mo jimi okromi a che too much mo jimi todo asa mo pese mo chesa se Ghana ne mo dia hey
Sa me Kwaku Manu de me kamena so me wo Okatakyie me pe obi amana kana manu otumu a me ko share papa Ibrahim Mahama akoto me share papa Despite akoto me share police papa police apon akoto me share titu ne sikafo bi wo kromi akoto a wo me share me mama Vida akoto a wo o studio na was fire no let me times 2010 nana say na we set it up for radio and we compare TV 65 inches I see what be wo betimi aye bia me metimi aye more than 10 na said me pem ho na me ye me ho now the twuti bra twuti for Jimmy twuti bra Jimmy that's in a wodi na wo ya wa adwene so wo de make Afrifa e be your topic said the man Nkrofo won your manti you will be shocked what I will do to you osia wo betime me won wo betima atime won ye bunama ye sokoto wo betima na aya na social media wadwene ye wo se Ghana fo nyina support nti wadwene nyina ye wo se Ghana fo nyina support wo post me video na ma ye di hwe ni nyina se Ghana fo me di matemeboa na wo nim na me ma won ni wantie be bow dia 2 minutes Nkrofo messages o ma send for you will be shocked na me del Kwaku Manu me del o dia opa go ahead with sansem hunu ni bi ma mentis wa fa make Afrifa na be so ogumani mu ase na ka wa bete o piga no samia me dia be wo so fabra me tete wo bra said the wo se wo ma me won me so me ma won me dem se bra for evidence bi a wo bia says ahoma so kasa asa won kwa na wo ye ban ma agiman okon agiman asa won kwa na ha na wo de betimi aye Okatakyie ba bia wo di be fa biara na be begina mo me gina wo asem na wo kan ye na so Okatakyie se wan ba bie mu a wo wan ma bie mu a me challenge o se wan ma bie mu a be hye me papa na me se Ghana fo Okatakyie me hwe no hwe me sam ni video ba me se mo fanse ne me